Samuel nwoma edi kan ti aduonu nson. Na David se no nakoma mu se, Ansha dabi, so nsa na bekume. Ribiara nya mame se medwane akọ Filistifo asase so. Na Saul ejame na wanhwehwe me bio Israel asase nyina so, na mafiri ne nsa. Na David sorry. Na woni merima hensia a oka no ho no twam ko Gat hene Moak ba Akis nkyɛn. Na David ne Akis tra Gat. Ono ne merima no, obiara ne ne fiefo. David ne ne yerenom baanu no. Yesri ne Ahinoam, ne Kamel ne Abigail, na ba yere no. Na oka kyerɛ so se, David adwane kɔ Gat. Na wankɔso ahwehwɛ no bio. Na David ka kyerɛ Akis se, Sɛ manya wanim animonyam a, ma wɔmma metena bia bi wiram nkuro no bi mu, na menkɔtena hɔ. Na adɛn na wakoa ne wo ntena ahenkuro mu. Ɛna Akis de Siklag maa no da no ara. Enti Siklag da ne Yuda ahemfo de besi nne yi. Na nda David de tena Filistifo asase so no yɛ afinhyia ne abosome 9. Na David ne mmarima no kɔkɔtua Gesufo ne Gesifo ne Amalekfo. Na wɔn na wɔtete asase no so. Firi teteete di koduru so a ɛda kɔ Misrim asase so no. Na David bɔ asase no. Na wɔanya ɔbarima anaa ɔbaa anikan. Na wɔfa anwan ne anantwie ne mfunumu ne yoma ne ntade. Na wɔsan ba Akis nkyɛn. Na Akis ka sɛ, Ahemfo na nne mokɔfom wɔn fae. Na David se, Yɛkɔ Yuda anafo fam ne Yeramelifo anafo fam ne Kenifo anafo fam. Na David anya ɔbarima anaa ɔbaa bi anikan sɛ ɔde wɔn bɛba Gat. Efiri sɛ wɔse, Anye a wɔbɛka yɛn ho asɛm sɛ, sɛ na David ayɔ, na nna a ɔde tena Filistifo asase so no nyinaa sɛ ɔyɛ ara ne no. Na Akis gyi David di, ka sɛ, Wama ne ho abɔn ne man Israel paara, enti ɔbɛyɛ makoa daa.